Abusua yɛama mo adwo ama mo akɔ aba ɛberɛ aso sɛ ɔman mu ne amahodoɔ bi so nsɛm a yɛaboaboa ano wɔ Sompa FM so anwummere yi ɛba ne yɛde ba bɛsom mo. Nsɛm no dɔɔso na pɔ so na pɔ so nie. Abusua yɛde mo bɛkɔ mmarahyɛbadwafie mu ntetee a abɛtɔ Sompa FM nsɛntwerɛfoɔ apono so kyerɛ sɛ atenaeɛ a ɛhyɛ ɔman Ghana yɛafisɛm bammɔ ho nsɛnsɛm de mmara bi akɔ akɔto mmarahyɛbadwafoɔ anim a sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no gye to mu a ɛfiri no kɔ yɛba bɛdua wii wɔ Ghana. Na ɛnnɛ kɔɔto kɔ atenaseɛ ɛfa yɛ wura James Gyakye Quayson ɛho nsɛnsɛm na ɛkɔsii sɛn? Ntete a bɛtɔ so mpɛ fam nsɛntwerɛfoɔ apono so anwummerɛ bio ɛkyerɛ sɛ Ghana nɛɛsefoɔ shɔto a ɛna ɛshɔto titiriw ɛne sɛ yɛsɛ woba Kumasi a nurses ashɔto ma yɛnya bi ma wɔn nyɛ adwuma. Mmarahyɛbadwa no de ma adehyeɛ yi a ɛwɔ Dwabo so yɛ wura Kwabena Mintah Akandoh ɛreka asɛm bi akyerɛ aban. IGP Dɔkta George Akuffo Dampare nso so retu mpasa wɔ Nkrapompene mantam mu. Ɔso ɔkɔ akɔhwɛ ne nuanom aposifoɔ no a wɔgu police stations ahodoɔ a ɛwɔ Nkran no sɛdeɛ wɔn si yɛ wɔn adwuma fa. Na nea ɛyɛ teteɛ ɛfiri yɛwura Allan Kyerɛmanten camp no anwummerɛ yi yɛbɛdi ho nkɔmmɔ bi ahwɛ adeɛ. Yɛde mo bɛkɔ National Buffer Stock Company Limited, mo tee yɛ a yɛsɛ wɔn de nkurɔfoɔ bi ka ma wɔn de kɛtɛ nom ne kyɛsɛ bobo ne kyɛnere akɔ akɔtenatena wɔn atenaeɛ a wɔn da hɔ nom anɔpa awia anwummerɛ anadwo de sum na yɛate sɛ baako bi akɔ yare Ame arase no de no kɔ hospital na akɔ akɔsi sɛ nie yɛbɛkɔ Nkran ne akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Dɔkta Frida Prempeh de ato dwa, ɔyɛ mmarahyɛbadwani de ma adehyeɛ yi a ɛwɔ Tano North abatoɔ mpasua no so, ɔka asɛm bi de kyerɛ nkurɔfoɔ bi. Yɛn Universal Natural Clinic ase, wɔn se ntini ne dompe dompe deɛ nkɔ baabiara, ɛmmea nyi wo sika nni, stroke no deɛ ayɛ obiara fɔ ne kyerɛ Universal Natural Clinic ne yɛnyɛ ho adwuma mfa ma wo. Hɛ dompe no sɛ buo, sɛ afrekyeɛ de, sɛ ato afa ho, ne nyina yɛbɛyɛ ho adwuma de ama wo. Oto ase twetwe wo paa, sciatica, ne nyina yɛbɛyɛ ho adwuma. Ɛna stroke no abubu agu dɛm ma wo sɔre ɛnsɔre a, abusua anidaso wɔ hɔ nom. Fɔ ne kyerɛ Universal Natural Clinic ne yɛnyɛ ho adwuma mfa mma wo. Ɛna Noche ba no massage nom ne stomach ulcer, yafun yadeɛ a, ne nyinaa ɛyɛ Universal Natural Clinic yɛ ho adwuma. Ɛna Mizo soso no, ɛno ara na yɛnonom na yɛde abɔ kaseɛ yi so ama akɔ yɛ square. Yɛwie a na yɛde 5G no atatoɔ na ama yɛ vim ama yɛatumi ayɛ adwuma biara a yɛyɛ biara. 3A Herbal Centre foɔ de 3A Cold Capsules aba dwa so a kooko no sɛdeɛ ɛsi teɛ biara ɛhyɛ aseɛ de afiri nipadua no mu. Food and Drugs Authority mpaninfoɔ agye atom ɛnyɛ nna ɛwɔ dwa so anwummerɛ yi. Wɔn na ɛkyɛ ayɛkyi a baabi a wowɔ biara no yɛtumi aba ne yɛaba abɛsom moɔ. Yɛkaa mo sɛ kaseɛ yi Ɛfiri Sompa 93.1 FM so wɔ Kumasi abɔnten soɔ no, yɛbɛbu mfompa na atwa apɛsɛ adaadaa no ho ayi akyea akɔ akɔfa Sompa 98.9 FM so wɔ Bono ne N'Ahafo mantam no mu. Sompa 98.9 FM so na wokɔ Bono East mantam no mu a, sɛ ɛyɛ Nkoransa, sɛ ɛyɛ Kintampo, sɛ ɛyɛ Techiman, ɛyɛ Sompa 90.7 FM Adama nti anwummere yi yɛ kaseɛ no sɛnte no ɛregye baabiara. Woba Asante mantam ase yi a, ɛsiane sɛ ɛnyɛ moti aduɔsonson atipɛn ne sasabonsam baako a wɔabu akyɛkyɛ nti no, yɛ kaseɛ yi baabi a bɛfa biara ɛwɔ Asante deɛ. Sompa 93.1 FM Adama baabi awu de ama yɛ anwummere yi. Yɛne a yɛsom moɔ Nana Yaw Boamah Libya Bɔga anwummere mene. Nana Kwabena Kɛse. Yɛnyɛ brɛ na afei nsɛm no yɛnhyɛ aseɛ mfa mfiri ɔman Ghana mmarahyɛbadwafie mu na abusua Ghana Ɛyɛ na National Narcotics Control Commission mpanimfoɔ de mmara bi akɔ akɔto mmarahyɛbadwafoɔ anim a wɔn wɔ atwɛdeɛ mu sɛ mmarahyɛbadwafoɔ bɛgye atom de ama wunom. Na nnɛ mmara no kɔpue mmarahyɛbadwafie mu ma Speaker ɛyɛ Right Honourable Alban Kingston Sumana Bagbin de ato dwa sɛ saa mmara no a Narcotics Control Commission mpanimfoɔ de aba abɛto mmarahyɛbadwafoɔ anim no seesei wɔwɔ so de akɔ akɔma Constitutional, Legal and Parliamentary Affairs Committee no sɛ wɔn wɔn naawɔtwe wɔn nkɔ tena ase atenetene biaa yɛ wɔ so wɔn yɛ wɔ mmara no hoɔ no wɔn nyɛ sɛ bɛyɛ na wɔn bɛtumi agye saa mmara no ato mu ama National ɛyɛ Narcotics Control Commission mpaninfoɔ no atumi de ayɛ adwuma na wii ne nnubɔne no a ɛyɛ agye kuro yi abɔ soɔ no yɛatumi asɔsɔ ano na sɛ yɛntumi ntu aseɛ koraa no a yɛatumi adaadaa nneɛma ani de asɔsɔ nneɛma ano kakra. Speaker of Parliament Right Honourable Alban Kingsford Sumana Babe nsɛm a wɔde too dwa mmerɛ a wii ho nkɔmmɔ kɔtɔɔ n'anim anwummerɛ yi ni. Bill before you, if you look at it, is an urgent bill. It's not a bill that is gazetted. And so when you go through our standing orders, uh, Order 119, please be guided by it and let us, within a day or two, get that certification that is urgent, and then you work within one week to present the report. Abusua nti wei yɛ mmarahyɛbadwa fie me kyea me hene Right Honourable Alban Kingsford Sumana Babe na yɛtee ne nka no a na ɔde reto mmarahyɛbadwafo no anim sɛ aboro so a Constitutional, Legal and Parliamentary Affairs Committee no nkɔtena ase na wɔtwe wɔn mfa nyɛ adwuma saa mmara no a ɛbɛhwɛ wii ne tɔn ɛho dwadie ne dua nom ho nsɛnsɛm no. Wɔn hwɛ no, wɔn nkɔtenetene no ne nsa mɛtɔ mmarahyɛbadwafoɔ no anim na sɛ wɔn bɛyɛ yɛyɛ ne nonu wɔ ho na wɔn agye ato mu a, wɔn akɔ no akɔ akɔgye ato mu. Na n'ano si yie a, ɛna Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ Pɛnsipɛdu Katare mmeranteɛ yɛ sɛ yɛbɔ mpini ɔsoafoɔ a wɔn ɔhwɛ ɔman Ghana yɛfisɛm bambɔ ho nsɛnsɛm so, mekyɛ Minister of Interior, yɛwura Ambrose Dery, ne yɛnkɔbisa no sɛ saa mmara wei paa no, sɛ yɛgye to mu a, ɛmmoa bɛn ɛne mfasoɔ bɛn ɛna ɔman no bɛnya de afiri mu? Ɛna wɔkyerɛ sɛ yaw mfasoɔ ɔman Ghana bɛnya de afiri saa mmara no ho deɛ bebrebee. Ɛba saa no a, ɛfiri nnɛ kɔwi yɛbɛtumi adua no dodoɔ na yɛtwa na yɛakɔ akɔtɔn, yɛde bi bɛyɛ nnuro ɛne nneɛma ahodoɔ pii a ɔman Ghana mfasoɔ a yɛbɛnya ɛde afiri so no nyɛ asɛm ketewa. Wɔka si ne pipɔ sɛ nyɛ ɔman Ghana nko ɛna saa mmara wei yɛba bɛhyɛ bie. Wokɔ South Africa, wɔma yɛ bi. Wokɔ Uganda abɔnten so, ɔma yɛ bi. Wokɔ Zambia, wɔnom ayɛ bi. Zimbabwefoɔ n'ano yɛ a wɔnom akɔ akɔyɛ bi a, mfasoɔ a wɔn mu nya de firi wii soɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti saa mmara wei no yɛgye to mu a wii yɛbɛduadua na yɛtwitwa na yɛde bi ayɛ nnuro ne adeadeɛ so, mfasoɔ a ɛde bɛbrɛ ɔma yi nyɛ asɛm ketewa. Ɔpɛni Ambrose Dery. Mr. Speaker, where you and I come from, there's a popular vegetable called bir. Bir has a higher THC than 0.3%. Yet, it's not toxic and does not set anybody acting in any ways that are unreasonable. Mr. Speaker, what we have, therefore, is that we are moving in tandem with a modern approach to the production of this cannabis to the specific specification for industrial and medicinal use. And that is a matter that actually has been adopted by a number of African countries, including South Africa, Lesotho, Uganda, Zimbabwe, Malawi, Rwanda, and recently Zambia is pursuing. Mr. Speaker, we also have that it's a trend that gives economic benefits to the countries. Abusua, nti wɔyɛ ɔsoafo a wɔn ɛhwɛ ɔman Ghana yɛfi sɛm bambɔ ho nsɛnsɛm so, yɛwura Ambrose Dery, ɛna yɛte ne nka no ano wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu kakra ɛde ɛkyerɛ. Nti Ghana baabi a aba bɛduro no no o, Nyankopɔn dom yɛ gold, yɛn ho so hwɛ, yɛntumi amfa mmɔ yɛ brɛ yie. Ɛne ɛnɛ wɔde koko bɛsɔ yɛ so, yɛn hunu so hwɛ, ɛne ɛyɛ no kɔkɔ asa kɔkɔ asa. Ɛne ɛnɛ n'ano yi a wɔde wɔyere aba abɛso yɛ so, yɛn hunu so hwɛ. Sese deɛ wii wii o, ɛne yɛkɔ akɔdua sɛ ɛno na ɛbɛboa wɔ man yi. Ɔpani Ambrose Dery ne nkyerɛ mu a wɔde maa ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie mu no. Ɛnɛ sɛ ankamfo yɛbɛbaa mu. Kumasi Central Prison yɛbɛba baa ne nyinaa mu. Kodua bi kora wɔ mɛha. Ɛdeɛ o. Na yɛnkɔ yɛn anim ayi. Assin North by election no ɛde nsɛm pii aba, na ɛho asɛm no akyire no, ɛna asɛm no ɛkɔ ɛba, ɛkɔ ɛba. Ɛnɛ court ɛsa akɔ atenaseɛ, na ɛberɛ a court kɔ atenaseɛ no, na kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛwura Tsatsu Tsikata wɔn na ɛgyina mu ɛde ama yɛwura James Gyakye Quayson. Na ɛberɛ a mpanimfoɔ tena ase a wɔfrɛ asɛm no, na kyerɛ sɛ akɔyɛ huhuhuhuhu asɛm bi safoa ɛna bie asɛm bi pono. Asɛm a ɛkɔ pie mu ɛwɔ court ɛnɛ da yi ɛne sɛ mobɛkae na mo ahyɛ no nso a, ɛberɛ a na by election bɛkɔ so ɛwɔ Assin North no, ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛdi kan ehuri si park ne so yɛ wɔdi kan keka nsɛm bi, na ne nyinaa no ɛyɛ ntoabɔ nsɛm a na wɔka ɛde afa Owura Charles Poku ho sɛ adehyɛ yɛ ɛwɔ Assin North nhwɛ na wɔnto aba no fama NPP amanyɔkuo no ni a yɛfrɛ no sɛ Owura Charles Opoku no. Na kyerɛ sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo kasaeɛ no mu no, wɔpem ɛkɔ anim kakra yɛ a na wɔkyerɛ sɛ a nante Assin North foɔ mbɛto aba ama obi a sɛbi ɔda biara da ogyina court ne adeɛ a yɛ nsɛm no ɛkɔ yɛ bebree. Na no mu na ɔne a wɔnim de ɛfa mmara no ho no ɛkyerɛ sɛ ɛba saa no, asɛm no wɔ court na woyɛ ɔmampanin, wo mu odu na wodi kan ehuri di kan na wodi kan keka nsɛm bi saa no a, ɛba ne saa na nya nsunsuansoɔ paa ɛwɔ asɛnniɛ no a yɛdi ɛwɔ court no ho. Nti nnɛ na akɔyɛ ka ma menka, ka ma menka ɛwɔ mmerɛ no mu. Na ɛberɛ a Tsatsu Tsikata sɔreyɛ no, na kyerɛ sɛ nsɛm no deɛ wɔbisa, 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 wɔbisa. Nti deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ saa nsɛnsɛm no a ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛkɔ kaeɛ ɛwɔ Assin North no, court no maa kwan ama saa asɛm no ɔbɔe. Na ɛberɛ a Wɔbɔɔ saa asɛm no anibɔ tɛtɛ simma 15 pɛ wieeɛ no, ɛnna ɛkɔbaa sɛ Attorney General Godfred Yeboah Dame nso sɔre baa mu. Ɛnna Godfred Yeboah Dame reka sɛ, Abusuafoɔ, sɛ ɛkɔba sɛ asɛm no anibɔ tɛtɛ 15 pɛ na yɛrebɔ deɛ a, na kyerɛ sɛ yɛne abadwafoɔ ne yɛasi nkonnwa no, yɛanni no yie. Ɛwɔ sɛ asɛm no nyinaa firi ahyɛaseɛ no kɔsi awieeɛ no, ɛwɔ sɛ yɛbɔ asɛm no nyinaa na yɛtɛsɛ mu na yɛkyerɛkyerɛ mu na yɛbue mu sɛ ɛbɛyɛ a obiara te ne ho ase. Na wɔn wiee saa na akɔyɛ kama menka. Enti High Court asan apia asɛm no sɛ dame akɔ sɛ July bosom Nyame yɛ adom a da ɛtɔ so 11 ɛna wɔbɛsan ahwɛ na wɔahunu asɛm baabi a wɔka de afa. Na ɛbaa no sei na nsɛmtwerɛfoɔ ne Director of Legal Affairs de ma NDC amanyɔkuo no Yɛwura Abraham Amaliba redi nkɔmmɔ na yɛbisa no sɛ at long last ɛnɛ nso mosan bae, ɛmu asɛm yɛka no sɛn? We complain about the daily trial. It doesn't matter whether before the elections or after the elections. It's about the daily trial. We have even said that there's no criminal in this country, or if an accused person in this country, who has been tried day to day. We are yet to see that. And so we indicated that it is going to be against Article 19, which talks about fair trial, and Article 296, which has to do with proper discretion. And we are saying that the judge didn't exercise her discretion properly. And for that matter, if she continues giving a hearing to our plea, it will prejudice the case. And it will also mean that the comments made by the president, the attorney general, will be carried out by her. It shouldn't be that when the ordinary Ghanaian is watching from afar, would say that, oh, what this judge is doing is in furtherance of what the president and the attorney general has said already. It is also important that we ensure that fair trial is given, not only in this case, but in subsequent cases. And Senior Tsatsu Tsikata indicated that what befell him some time back, some of them in government today may find themselves in that situation. But he does not hope that that will happen to them. But if it does happen to them, they will also be falling on what he is saying today. So it is important that the court grants this application so that there will be fair trial and will stand against. Abraham Amaliba na yɛte ne nkan, ɔno na ɛyɛ panin kwankyerɛfoɔ a ɔdi mmara anim wɔ NDC amanyɔkuo no mu. Na yɛda soɔ wɔ NDC amanyɔkuo, Yɛwura Same Gyamfi nso kasa berɛ a mpanimfoɔ si nkonnwa no akyiri. Lawyer Tsatsu Tsikata put before the court was that pursuant to the refusal by the trial court to review and or vary its daily trial decision, we, or lawyers for Honorable Quayson, have filed an appeal in the Court of Appeal because we think that that decision, that daily trial order of the trial court violates the provisions of Article 296, which governs the exercise of this discretionary power and undermines the accused right to a fair trial. And we are asking the trial court to hold on with the trial, stay proceedings relative to the main trial, pending the determination of the appeal, because proceeding with the trial would render the appeal, which is currently pending before the Court of Appeal, nugatory. It will render it useless. But what we are appealing against is the very thing the court will be doing should the court not stay proceedings. And what was very significant about proceedings today in the High Court relative to the Quayson matter was that lead counsel, lawyer Tsatsu Tsikata, took turns to draw the court attention once again to prejudicial comments. Ɛne yɛ a ɛtwa gu yei, Yɛwura Same Gyamfi. Abusua, yɛtoa so, yɛgu so ade mu. NDC amanyɔkuo no atena yɛ ne yɛwura James Gyakye Quayson n'asɛm a ɛnnɛ ɛkɔkɔ pie court no, ɛnam so ma nnɛ mmarahyɛbadwafoɔ no tena ase a na ɛwɔ sɛ ɔmo dwendwene ɔman kronkron Ghana ho, ɛhyɛ mmara ma ɔman Ghana, ama Ghana mene mmienu Ghana ɛfa no yɛ apese ɛne n'adegedɔn papa bi ɛfira no. NDC mmarahyɛbadwafoɔ no anom aba koraa ɛnsi parliament hɔ nom a ɔmo nyinaa bɔɔ ɔmo pɔ ɔmo baabi ɛtena yadeɛ a ɔmo ɛkyerɛ sɛ ɔmo nua James Gyakye Quayson ɛne ne n'asɛm no yɛfrɛ wɔ court, nti ɔmo ntumi ma ɛma mɛtena mmarahyɛbadwa fie mu wɔ abere a ɔmo nua no kɔ akɔgyina court. Ɔmo nyinaa agyi bum ɛkɔta n'akyi wɔ court hɔnom a ɛnɛ korɔ no aso so no, na minority leader, Honourable Cassiel Ato Baah Forson nso so no, na n'asɛm yɛfrɛ wɔ court, nti ɔmo firi James Gyakye Quayson deɛ no a ɛna ɔmo sa atoa so a ɔmo ɛkɔta wɔn mu nua Ato Baah Forson nso so akyi ɛwɔ court hɔnom. Ɛno nti ɛnɛ NDC mmarahyɛbadwafoɔ no de anomaa anomaa koraa ɛnsi parliament hɔnom. Ɛbaa sɛ yi no, Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ pɛnsɛmadu kata mmeranteɛ yɛ sɛ Yɛmmɔ mpira animdefoɔ a mpɛn pii no ɛyɛ a na wɔtaa de wɔn nimdeɛ ne wɔn ani di ɛyɛ parliament adwuma akyi na yɛnkɔbisa wɔn sɛ saa adeɛ wei a ɛne Simra Asogyafoɔ no ayɛ yi ɛbɛboa ɔman Ghana nkyekyereɛ anaa? Ɔpanin Samuel Obeng yɛ panin kwankyerɛfoɔ a wɔda Parliamentary Network Africa ano. Parliament adwuma ekuo wei taa de wɔn ani di akyire paa. Ɛna yɛbisaa no sɛ deɛ ɛrekɔ soɔ yi ɛbɛkɔ yie no na ɔkyerɛ sɛ ɛha adwene, ɛha adwene paa. Nanso ne nyinaa mu no, ɛwɔ sɛ ɛyɛ mmarahyɛbadwafo no, wɔn nuanom bi ho akyere wɔn deɛ, nanso nyɛ ɛno nti na adehyeɛ soma wɔn sɛ wɔnkɔsi wɔn ananmu wɔ parliament hɔ nom. Ɛno nti na ɛwɔ sɛ nka wɔde wɔn ani to ano na wɔgyae sɛ wɔn nua bi ho akyere wɔnom nti wɔgyaa parliament hɔ nom akɔ akɔtenatena kɔɔto. Nneɛma saa deɛ, ɛha because sɛ mmarahyɛbadwafie wɔ hɔ yi no, adwuma a wɔdie dɔɔso paa, na adwuma a wɔdie nso yɛ adwuma bi a Gye sɛ mmarahyɛbadwa mu pɛ na yɛdi saa adwuma no. Nti sɛ ɛda so sei na sɛ mmarahyɛbadwafoɔ a ɛsɛ sɛ wɔtumi kɔ dwuma kɔdi wɔn dwuma a wɔdi de asi yɛn nyinaa yɛn anan mu sɛ temanmufoɔ no wɔn antumi ankɔ a, na Ghana dwumadie na ɛyɛ atɔ ɛyɛ anya problem kakra. It is important sɛ mmarahyɛbadwafoɔ bɛtumi a realise sɛ dwuma a wɔdi no mmarahyɛbadwafie no, yɛn ne yɛ select wɔn sɛ wɔn nkɔ nkɔgyina yɛn ananmu. Nti no, nneɛma a ɛho hia sɛ wɔbɛhwɛ de agyina yɛn ananmu no na wɔbɛhwɛ a prioritise it. Of course, ɛnyɛ ade bɔne sɛ mmarahyɛbadwafoɔ a wɔwɔ dɔm kumaa no bɛ solidarise with wɔn nua bɛɛma. Obiara wɔ ho kwan sɛ sɛ obi di wo dehyeɛ bi gyina kɔɔto a wobɛkɔ na wobɛtumi akɔ taa n'akyi ne adeadeɛ. Nanso no woyɛ saa no nso na wohwɛ sɛ dwumadie ahodoɔ nso a ɛhyɛ wo nsam sɛ wobɛtumi adi de ama temanmufoɔ no wonto ɛno nso agyagya mu. Seesei ara deɛ ɛm sɛ ɛnnɛ yɛ Tuesday a parliament bɛtena ase, ɛnnɛ nso na yɛhu biribi saa sɛ ɛka ase ayi ne ti. Nti ɛho bɛhia sɛ yɛbɛ how the day ends. Sɛ parliament bɛtena ase with wɔn a wɔaka asɛ wɔbɛtwe ama wei mu aba for a member of parliament absent da baako wɔ parliament deɛ, mmara biara nhyɛ da nni hɔ saa a ɛde ma sɛ wɔbɛtumi atwe wɔn aso. Parliament ahodoɔ deɛ, deɛ yɛfrɛ no borɔfo kasa mu sɛ boycott, sɛ wode w'adwuma to hɔ sɛ ɛnnɛ wonkɔ parliament anaasɛ wo walk out of park deɛ, ɛyɛ common. Na mmom no reason nti a wo walk out anaasɛ wo boycott parliament, ɛno na ɛhɔ na asɛm no gyina no. Abusuafoɔ nti wei yɛ ɔpanin Samuel Obeng a ɔyɛ panin kwankyerɛfoɔ ɛda Parliamentary Network Africa ano ɛna na ɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu kakra de kyerɛ yɛn no. Abusua yɛnkɔ yɛn anim wɔ nsɛm foforɔ mu. Mmarahyɛbadwani de ma adehyeɛ yi a ɛwɔ Sahwi Dwabo so, Yɛwura Kwabena Mintah Akandoh na ɛrekasa yi. Ɛna wɔrekyerɛ sɛ wɔreka de akyerɛ mpaninfoɔ sɛ ɛbɛyɛ a wɔn ngyagya sika mu sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi akɔ ɔman yi. Yɛwɔ atenaeɛ bi a ɛhwɛ Sɛ nnuro na afei nso nnuane a ɛkɔ yɛn nipadua no mu no, ɛyɛ korɔgyee yɛ berɛ a ɔhaw ne amaneɛ biara no mma nipadua no soɔ. Na ne nhwehwɛmu ne ne nkɔmmɔ kakra a wadie no kyerɛ sɛ wɔn hia sika ɛfiri sɛ wate sɛ FDA mpaninfoɔ aka sɛ nnuane ne nnuro bi wɔ mmɔnten so a ɛwɔ sɛ wɔyɛ fast na wɔte si kurom na wɔn kyɛkekyɛke saa nnuane ne nnuro no nyinaa sɛ ɛbɛyɛ berɛ ano berɛ ano berɛ ano berɛ ano berɛ ano no asɛm a ɛsɛ anaasɛ ɔbɛnten nya bi di a na amfa ɔhaw ne amaneɛ biara amfa ammrɛ no. Ɛwɔ sɛ wɔsɔ hwɛ hunu sɛ saa aduane no anaasɛ saa nnuro no ɛyɛ ma nipadua no, yɛ a kyerɛ sɛ ɔhaw ne amaneɛ biara nni akyire. Na ɛnnɛ berɛ a na wɔne nsɛmtwerɛfoɔ rekasa no ɛna wɔkyerɛ sɛ aban yi wɔnim deɛ nti a sika ba a na aban no mpɛ sɛ wɔbɛgyae mu. Sɛ mobɛkae na moahyɛ no nso a nnawɔtwe mu asɛm baako a Ghanafoɔ biara reka ho asɛm ɛne sɛ wɔn a wɔto nnuane pete yɛn sukuus ahodoɔ mu na yɛnya bi die no Nnafua mmaako mmaako mmiɛnsa nie ɛkɔ nan nnan nie ɛna wɔn akɔtena National Food Buffer Stock Company anim sɛ aban no de wɔn ka nti aban no nhwɛ na wɔnya sika mo mfa ma wɔn. Aban no sɛ sika na ɛni hɔ oo, sɛ deɛ adeɛ oo, sɛ deɛ adeɛ oo, obiara ɛnkasa wɔn ho. Nsɛm pii na wɔsane mu. Sisi a me ne wo kasa yi, adwuma no a ɛwɔ sɛ wɔyɛ a yɛfrɛ baako market surveillance, yɛfrɛ baako GMP, ne nyinaa no wɔagyae yɔ. Nti sɛ yɛde fake product koraa ba system no mu a, ana obi reyɛ adeɛ bi na ɛnyɛ. Sisi a me ne wo kasa yi, yareɛ bi aba yɛ sɛ yɛfrɛ no anthrax. Anthrax no, ɛka ɛnam a yɛdie. Nti anka by now no, Food and Drugs Authority afiri one restaurant to the other a wɔhwɛ sɛ restaurant bɔ adwuma a wɔyɛ no, wɔyɛ no yie a, yɛdi a ɛmfa ntotoaso bɔne biara mma. Wɔagyae. Ebiem, saa GMP no nso no, ɛno na ɛma Food and Drugs Authority fo tu kwan kɔ amanɔne kɔhwɛ sɛ yɛkra corn beef ba ɔman yi mu. Corn beef no yɛyɛ no wɔ he? Yɛyɛ Brazil. Ɛnneɛ yɛnkɔ Brazil hɔ nkɔhwɛ sɛ ɛkwan a yɛfa so yɛ corn beef no, ɛyɛ safe ma yɛn anaa. Wɔagyae saa dwumadie no di. Yɛbisaa wɔnom a, asɛm a wɔka nyinaa ne sɛ wɔnni sika. Nti sika biara nni Food and Drugs Authority. Adeɛ yi nso ɛyɛ me ne wo mmienu aduane a yɛde kɔ yɛn yam, nnuro a yɛnom, ɛyɛ very dangerous. Nti yɛreka akyerɛ aban, ɛyɛ nhyɛ, ɛyɛ nhyɛ. Aban biara nni hɔ a wayɛ saa nyinammerɛsɛm yi da wɔ yɛn abakɔsɛm. Yɛtumi de paper tare biribi ho sɛ expiry date ma ɛso na expire. Ɛyɛ Food and Drugs Board fo na wɔbɛtumi asesa, wɔbɛyɛ what we call random sampling na wɔahu sɛ adeɛ wei yɛmfa nkɔkɔ test nhwɛ na wɔkɔyɛ na sɛ ɛyɛ adeɛ a yɛdi ɛmma nsusuanso bɔne biara na wɔn ba saa mmerɛ yi a yɛwɔ mu yi deɛ me nua ɛyerɛ wo. Nti yɛka kyerɛ minister responsible for finance ɔnyɛ sika mu yɛhu deɛ wɔkɔyɛ no ase no. Ase na ɔhu sɛ sika a na bullion van di wɔnom kaa akyi a yɛ. Yɛwura Kwabena Mintah Akandoh wɔyɛ Sahwi so mmarahyɛbadwani. Abusua na yɛka mo sɛ Sompa 93.1 FM anwummere no nsia kaseɛ ɛna nsɛm no baabi a wowɔ biara no yɛgu so a yɛde ma mo style bi abie no w'adwenkyɛ ne wo nsusuo wobɛtumi de aba bɛka yɛn wɔ aberɛ a woka yɛn ho wɔ yi social media platforms ahodoɔ no nyinaa so. Wokɔ Facebook a, aha yɛ Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM wɔ Facebook. Wokɔ YouTube so so a, aha ɛyɛ Sompa TV Ghana. Sompa TV Ghana. W'adwenkyɛ ne wo nsusuɛ wode beabea hɔnom a, abusua yɛgu so a yɛbe kaseɛ yi ma mo yi, yɛbɛkenkan de ama mo. Yɛnto akaseɛ no so ma mo na yɛmfa mo mfiri Ghana mmarahyɛbadwafie mu na yɛmfa mo nkɔ apomdene ho nsɛnsɛm mu. Na abusua, tie, ntetee a bɛtɔ so mpɛ fam nsɛmtwerɛfoɔ apono so kyerɛ sɛ Asante Mantam ase nurses ahyɔto. Nurses asɔto wɔ Kumase ma seesei hɛ wokɔ aban yɛ asabea dodoɔ no a yɛnya nursefoɔ na wɔn aboa dɔktafoɔ ama wɔnom ayɛ adwuma. Wei yɛ Dɔkta Emmanuel Ofori Tenkoran a ɔyɛ panin kwankyerɛfoɔ a ɔhwɛ apomdene ho nsɛnsɛm soɔ wɔ Asante mantam ase na ɔde saa asɛm yi too dwa a ɔkyerɛ sɛ afe yi a yɛwura mu yi 2023 yi a afei ne yɛapae mu a yɛte asi second half no mu no anɛɛsefoɔ mmaako mmaako ahasa 300 na ɛwɔ Asante mantam ase a wɔn nyinaa ti dɔ wɔn korɔ, ebi kɔ UK, ebi kɔ America, ebi kɔ Canada, ebi kɔ Switzerland, ebi kɔ Australia nom, wɔn nyinaa asɛs wɔn nneɛma a wɔn kɔ saa kyɛ sɛ hospitals no nyinaa ɛbɔ ara na ɛbɔ yɛ wɔn nya nɛɛsefoɔ no bi mfa nhyɛ anan mu. Na ɛbaa no sei no ɛna Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ Prince Madu Katawere mmeranteɛ abusua mode a na mode asɛm asɛm no sɛ hyɛ adukuro mu koraa no a yɛbɛkɔ akɔ fiifii mu aduriduri mu aba abɛm ahwehwɛ mu ama agya yɛn ani susu kɔkɔbɔ so a ɛno pipiripi yi a yɛde bɛbom ama moahu nea ɛrekɔ soɔ. Ɛno nti ɛyɛ yɛn adwene sɛ yɛmmɔ mpini anɛɛsefoɔ no a wɔn redwaneɛ no, wɔn a wɔwɔ UK, wɔn a wɔwɔ Amerika, wɔn a wɔwɔ Canada, wɔn a wɔwɔ Australia, na yɛnkɔbisa wɔn sɛ, Ei, na adɛn na wɔgya yɛn hɔ akɔ sɛ yei, na yɛyare a ɛbɛyɛ dɛn nie? Ɛna anɛɛsefoɔ no kyerɛ sɛ yɛpɛ nyɛ Ghana ha no a yɛteɛ no, yɛpɛ nyɛ, na Kwasi Broni ne sika yi, Ɔma kakra bi na anane na ade ba Ghana ha sei a, agya, kɔɔ bibini, wonya bebree a, deɛ tete ase ɛsɛ sɛ yɛto, nti wɔn nso wɔn na wɔn korɔ no, pay no ara a ɛnyɛ no na ama seesei wɔnom kɔ saa. Yɛnkɔ tie anɛɛsefoɔ no bi nsɛm. 8, 9 months into the work, I wasn't so happy because salaries delayed and I had to manage my way throughout. Salary wise, nursing in Ghana is a mystery. Currently, after every deductions, I think I get like 2,400 a month. Rent to take your salary, transportation, food. So basically the 2,400 and it's the same money I'm using to pay my fees. It's not all about money, but at least change of environment, opportunities are outside the countries, a lot of them. So it's not just about the money. It's about at least the comfort, change of environment, diversity in culture. I think those few will do for me. Ghana here, people have a very bad perception about nurses. One, there's that nurses are prostitutes. Two, they are rude to their patient. But I think at the end of the day, we try as much as possible to help them. Because of BSc midwifery, that's where she stayed a bit longer. She finished her BSc this December, and she'll be leaving very soon to USA. She's a midwife. She's going to pursue midwifery there. And so it looks like day in, day out, nurses, midwives, doctors are leaving the country, and the government sees nothing wrong with it because Wei yɛ nɛɛseni baako a na ɔkyerɛkyerɛ ne nsɛm mu de kyerɛ yɛn nea nti a wagya n'adwuma hɔ Ghana ha sei na wakɔ akɔtena aburukyire a ɛhɔ na seesei wɔreyɛ adwuma. Nti seesei deɛ ɔba Asante mantam ase a yɛse anɛɛsefoɔ afe yi ara yi January, February, March, April, May, June a yɛwura July yi mu yi anɛɛsefoɔ bɛboro 300 na wɔadwane. ɛfiri Asante mantam ase a nkakra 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 nurses ɛyɛ asɔtoɔ ɛwɔ aban yɛ asabea ahodoɔ ɛwɔ Asante mantam ase. Na abusua, yɛnkɔ ɔma no so, yɛne ɔpani Jones Afriyie Anto, wɔno ɛna Ghana Registered Nurses and Midwives Association kuo no wɔda no wɔ Asante mantam ase yi. Maame ne no nkɔdi nkɔmmɔ na nkɔbisa no sɛ, ei, na adɛn na wɔn mu kɔgya yei? Jones wei, maadwoɛ. Ya gya, me nua. Na ho yɛ? Nyame nti me ho yɛ paa. Na wo so wobɛkɔ da bɛn? Wo so wobɛkɔ da bɛn? Asɛm asɛm no wabu sɛ. Ɛɛ. Wokɔfa ba na m'abusuafoɔ te a, anhwɛ a na wɔn aka sɛ meyɛ ayɛ wɔn aborɔ. Wohwɛ nkoraa no bi a wɔn wɔ hɔ a, ebi yɛ mmea mɛseɛ, me mma ne me nananom adwuma no yɛwɔ anim kyɛn wɔn ne sika a wɔn gye no hɔ. Na mɛka me deɛ kyerɛ wo a, ɛɛ ɛbɛyɛ wɔ ahodwire. Nso so yɛwɔ ha, yɛnya nkɔyɛ deɛ yɛwɔ ha. Na Jones, sɛ ɛyɛ ayɛ problem o, to the extent sɛ Dr Emmanuel Tenkran koraa no ɛhente sɛ asɛ nkakra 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 Ashanti Region koraa sei nurses short a ɛna ɛshort ɛwɔ government hospitals ahodoɔ no, sɛ ɛyɛ ayɛ hu o, Jones. Memfa akwanya yi na menkyia me papa Dr Emmanuel Tenkran, adwuma a ɔreyɛ ma nɛɛsefoɔ ne apɔmuden adwumayɛfoɔ nyinaa. Na menka sɛ deɛ waka no yɛ nokorɛ, na ɔno deɛ no a waka no koraa, ɔno ɔreport official figures for Ghana Health Service ɛna ɔreport no, na ɛboro deɛ waka no deɛ wɔ fam koraa, because Kɔmfo Anɔkye deɛ maa ɔn sɛ Ghana Health Service no, Kɔmfo Anɔkye nka ho, nti Kɔmfo Anɔkye deɛ maa. Eti Ghana Health Service deɛ no, Kɔmfo Anɔkyefoɔ nka ho? Daabi, daabi, daabi. Eti yɛka sɛ Ghana Health Service, yɛbɛka sɛ bi a Manhyia Government Hospital ka ho anaa? Aha, Bɛkwae Hospital. Bɛkwae Hospital. Ɔno na ɛyɛ Ghana Health Service. Kɔmfo Anɔkye nka ho. Ɛna hospital ɛyɛ ɛɛ ebi a Kwadaso SDA nka ho, Agogokura SDA nka ho. Hey. St Patrick's Ɔfen so nka ho. Aha, nti woyiyi saa. Na Jones Tobo, Jones Jones Tobo, na Suntura so hospital ka ho? Nipa so ane. Ɛna Atonsu Agogo deɛ na ɛ? Ɛno nso ka ho. Ei. Meka Mission Hospital so nka ho. Okay. Ɛna ebi a Tech Hospital so so nka ho. Tech Hospital so so nka ho. Ɛna wɔn a wɔkyerɛ adeɛ wɔ nursing training colleges, another problem a yɛnya nhwɛeɛ no. Wɔn a wɔkyerɛ adeɛ wɔ nursing training colleges no, wɔn yɛ nursefoɔ ne midwives. So wɔn nso wɔ license pɛpɛɛpɛ a wɔn ti bi tu kwan. Ba wɔn director yɛ kɛn ɔnka wɔn nka ho. Wɔn nso so wɔn kɔ bi. Wɔn nso kɔ bi. Africa paa. Ah. Ei, na sɛ neɛ nana adwuma no asɛe. Mi nua, asɛm no deɛ yɛaka yɛaka. Eti wo deɛ wohu ne sɛ unofficial report no, sɛdeɛ Dr Emmanuel Tenkran ɛka kyerɛ sɛ Ashanti Region this year yi, January, February, March, April, May, June, nurses 300 ɛna ɔno deɛ obɛtumi areport sɛ ɔmo agye adwuma no hɔ nom kɔ no. Wo deɛ wo sɛ esua na unofficially yɛbɛboro saa? Unofficial ɛyi ɛboro saa. In fact, mɛtumi areport 7,000 afi whole Ghana. The whole Ghana nyinaa afi 7,000? Ah, no, na yɛ wɔn a wɔn fa official route na yɛ sɛ wɔn a wɔn bɛyɛ paper ɛkra yɛ a yɛde wɔn license no bɛkɔ aburokyire no. Aha, wɔn na yɛ 7,000. Ebi nso so wɔ hɔ a wɔn yɛ care job a wɔn no deɛ wɔn nfa ma. Ɛnɛ kora deɛ ɛbɛtɔ no yɛ Jamaica. Wɔn kɔ Jamaica? Ah, Jamaica no, wokɔ Jamaica yɛ visa free, nti oduru Jamaica so so na wokɔ aburokyire no a, ɛno nso ɛntire bi yɛ easy, nti ne soso aba. Ah. Eti sɛ ne deɛ sɛ kɔ visa free. Wofiri Jamaica so kɔ a, wonkyerɛ exams, borɔfo exams biara, nti wo pass NCLEX no so, yɛyɛ bi wɔ Jamaica hɔ, nti wɔpass yɛ a, ne no soso kyerɛ sɛ wafa plane no watu aso. Na Jones wei, sɛ wei nyinaa yɛ nim na sɛ nurses ne ba ne yɛ saa ma ɔmo license ɛma ɔmo de kɔ a, sɛneɛ yɛn nyinaa yɛka ho, mo Ghana Registered Nurses foɔ no mo ka ho, ɛna Ghana Health Service foɔ so so ɛka ho, na mo de nkrataa ne ma wɔ mu, ɛna ɔmo dwa ne gya yɛn sese yɛ yade a, nurse ni bɛyɛ dɛn no ahwɛ yɛn? Me nua, nurse ni wotumi kyekyere ne nto dɛm so ɔnyɛ adwuma ma wo. Yɛfrɛ adeɛ no push and pull factors. Mmorɔfo no wɔ aburokyire hɔ no ehia nursefoɔ no, ɛna Ghana nurse ni especially. Wode no si abrokyi a naawɔtwe pɛpɛɛpɛ na ɔte sɛ broni nurse. Ɔyɛ adwuma biara bi. Wohu sɛ yɛn yɛ training no wɔ soro. Ɛna ne biribiara yɛ kama. Ne nwoma wɔ hɔ, ɔwɔ aboterɛ, ɔwɔ biribiara. Nti ɔduru aburokyire a na ɔyɛ adwuma. Nti mmorɔfo no ani abere retwe yɛn. First one no. Ɛna sika no yɛ o, me nua. Meka sika no kyerɛ wo a, wobɛma wo nua akɔ bi o. Mo mo akatua Sika nyɛ no yɛ. ɔho. Ɛhɔ no deɛ no yɛ, na ha deɛ no nso so no wahu. Aha. Nka ma no nyɛ sɛ na maka asɛm yi aka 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 me mewie sukuu foforɔ paa nka merekɔ bi na yɛpie yɛ na mebɛhwɛ nnoɔma a saa time na mefiri adwuma ɔbɛkɔ a hospital mekɔtooyɛ no na mehwɛ ha hwɛ ha na mahwɛ me fie mehwɛ ha hwɛ na mahwɛ me fie bi mɛkɔ aburokyire yi nka metena ha mpo a ɛna mede kaa yɛ na adwuma no asaase nti saa na ɛteɛ. Sɛ yɛmfa nnoɔma nto hɔ na yɛhunu sɛ nɛɛsefoɔ no ho hia yɛn, midwives no ho hia yɛn, na yɛnhwɛ nhwɛ wɔn mu yie, ɛno na yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ. As at now, Ɔmampanin Kufuor nim saa nti na ɔkaa sɛ, nɛɛseni wokɔ aburokyire akɔpɛ kaa, mama wo kwan, sɛ wo nko ara wode kaa ba a, kɔyi no free. Ɛnnɛ, saa deɛ yɛatwam. Busa mpanimfoɔ a ɛkasa no nyinaa sɛ, ɛnnɛ hospital bi si dan du, na ɔde rema n'apɔmuden adwumayɛfo a, nɛɛseni baako mpo, yɛbɛma no bi atena hɔ anaa? Yɛma no. Tete yɛsii nnɛ Komfo Anokye no, wokɔ abɔnten a, woanhu nurses quarters yɛgu hɔ. Nokorɛ. Ɛnnɛ, wohunu hospital a yɛasi ne yɛasi dan sɛn aka ho. Kɔhwehwɛ mu, wɔn a wɔte hɔ no, sɛ nɛɛseni ka ho a. Ɔman no nwu nɛɛseni. Ɔman no nwu nɛɛseni. Ɛna obi nso so pɛ no, ɛna ɔde no rekɔ, ɛna watua ne ka bum, ɛna ɔde no rekɔ. Nɛɛseni panyin paa a ɔwɔ kurom ha, sika na katua kyerɛ wo a, ɛte sɛ nkwadaa no da koro akatua wɔ hɔ, wɔn da koro akatua wɔ hɔ. Enti me nua ɔbɛkɔ. One, ne promotion nyɛ adwuma. Two, adwuma mu hɔ a wɔwɔ ankasa, management structure no a ɛwɔ hɔ no koraa nsiva nurse-ni no. Nnipa a n'asɛm a wɔbɛbɔ wɔ hospital hɔ yɛ nurse no anaa midwife no, ɔno nso na adwuma no san gyina ne so. Aban no nyinaa nso so show sɛ nursefoɔ koraa bi hia mo because me kasa yi, nursefoɔ a ɛte fie boro 20,000 a wɔn nso nyaa adwuma nyɛeɛ. Enti wo yie a, meyɛ hu. Enti me koraa deɛ, tɔmina bi aburokyire no, yɛ deɛ yɛ gyidie sɛ aburokyire no deɛ ɛyɛ. Ebi koraa nkɔ na wɔn a wɔaka no nyɛ adwuma nyɛ. Mm. Sɛ, sɛ, sɛ woka kyerɛ me sɛ eh, nipa bɛyɛ 7,000 ɛna ɛkɔ yi, ɛne ɛwɔ bɛyɛ 20,000 gu fie a yɛnnya ama wɔn adwuma nyɛeɛ. Kenya noa ne sɛ yɛfa saa 20,000 no, emu 7,000 aba abɛgu mu, anaa ɛɛden? Me nua, ɛno nso so nte saa. Sɛn nti na me ne wo nyinaa yɛnte ase a yɛredi ho nkɔmmɔ anwummere yi? Ɛno nti na yɛn nyinaa yɛnte ase a yɛredi ho nkɔmmɔ anwummere yi. Ɛ, mese yɛtu aban fo. Aban yɛ steady leave yie na ɔpɛ sika no kakraa bi. Ɔmampanin, deɛ wodeɛ deɛ Ɔmampanin Kufuor yɛeɛ kwa, yɛnyɛ no bi nnɛ. Ɔmampanin Kufuor kaa sɛ, Nɛɛsefoɔ no a mo wɔ ha no, mo me ho hia mo nti mɛma mo ADC, Additional Duty Hour Allowance, mede ato mo akatua hɔ. Monkɔ yi car free, monkɔ. Promotion, me me time me wie sukuu no, na wo wie sukuu a, wodi mfie mmiɛnsa pɛpɛpɛpɛpɛ ɛyɛ sɛ wokɔ sukuu. Ɛnɛ obi adi mfie du mmienu, yɛmaa no kwan maa no nkɔɔ sukuu. Nti sɛ yɛanyɛ nnoɔma no yie na yɛbɛka no radio so nko ara deɛ a, ɛmmoa, ɛmmoa. Nti mesrɛ mo. And adeɛ a ɛhu wɔ ma me ma Ghana foɔ nte. Wɔn a wɔn kɔ no yɛ the most experienced. Hwɛ wokɔ Komfo-Anokye A&E emergency department. Almost emergency nurses yɛ sɛ bɛ training wɔn mo. Ebi training South Africa. Ebi training wɔ Michigan. KUSC ɛsɛ bɛ training yɛ no. Kɔ hɔ wɔn a wɔaka nduru 20%. The most seniors, the experts. Hwɛ ma me ma wo asɛm awerɛhoɔ baako. Resident a ɔmo yɛ emergency ɛwɔ Ghana Komfo Anokye ɔmo hyɛ aseɛ na ɔmo yɛ 12 sesei ɔmo aka 8 ɔmo de mfie miensa na ɛyɛ training no specialist oo pɛw ɔmo kɔ nti me nua mo nka asɛm no yie na yɛn nwene ho Na yie na Jones ɛnyɛ wei saa a. Jones ai mo mo akatua no deɛ wo deɛ ɛnɛ deɛ wo deɛ bie nneɛma so ne yɛhunu yie nti nurse ni yɛmfa no sɛ nurse ni a wawie school ɛnɛ a ebia yɛafa no adwuma, ɔbɛgye bɛyɛ sɛ 2,000 anaasɛ 3,000 anaa 4,000. 1,002. Sɛ 1,002. 1,002 ɛna ɔde fa kaa efiri Santase kɔ bɛkɔ adwuma. Maka akyerɛ wo. 12 Woka 12 wie a, million. wabɔ ka, me na maka. The basic eh, road air salary, basic deɛ ɔde kɔ fie yɛ 1,200. 1,200 nti na ei na sɛ 1,200 deɛ wokɔ UK a wogye ne day anamboa. Mese wɔde ne nyinaa yɛ kaa sika. Nursefoɔ so yɛkɔ adwuma nnansia da ko. Ɔkɔ adwuma Monday to Saturday anaa Sunday to Friday. Da koro pɛ na ɔde tena fie na da ko. Wɔde ne nyinaa yɛ kaa sika. Accommodation wɔ hɔ. Wɔnni hwee wɔ hɔ. Biribiara nni hɔ a ɔno nko ara fa no free. In fact baabi a yɛbɛma wo nurses quarters baabi one bedroom de wo ho ahwe no yɛbɛte wo salary 20%. 1,200 no mu 20%. Me nua, nnipa de bi na wo deɛ wontee sɛ amanfoɔ nurse ni akɔyɛ rotation hwɛ o ɔman no pɛ w'asɛm a waba wo traini sika a ɛsɛ yɛde ma wo no wabɛyɛ rotation afe atwam yɛama wo bi da nkora no ayɛ vulnerable wɔn ayɛ vulnerable wɔyɛ rotation yɛantua ne ka da ɛna wɔde awie ne maame ne ne papa ebi kunu nom ɛna ɛde no akɔ ama Owiase bɛyɛ adwuma ɔma ma ɔman no. Another people a yɛnsan nhwɛ yɛ graduate nurses. Ɛno deɛ ɔmo deɛ ɔmo wie ɔmo mpɛ adwuma koraa wɔ Ghana straight o. Saa. Owie yaa na ɔde license kɔ abrokyire. Na Jones, Nti Jo, Jo, me Jones nua. ei, o, o, yɛ, ɛ, kyɛ, ɛ, kyerɛmadeɛ wei mu soso kakra. Nurse ni a wawie school nnɛ a yɛrefa no adwuma ama no akɔ akɔyɛ adwuma, ɔso ɔgye 1,200. Na ɔmo a ɔmo kɔeɛ no, ɔmo a ɔmo tu, ɛ, tuu kwan kɔeɛ no, mo ne bi adi nkɔmmɔ? Ɛ, ɔmo, ɔmo nso so, ɔmo kɔduru hɔ nom, ɔmo yɛ adwuma a, bosome yɛ ma ɔmo bɛ sɛe, sɛ ɔde ba Ghana sika mu a. Mesrɛ wo, ɔkɔduru foforɔ fresh, n'ani ho hantwo, na yɛfa no foforɔ, ɔyɛ regular work, wanyɛ Ghana adwuma no a, wohu sɛ Ghana ni akɔ aburokyire tumi yɛ boro so, ɔyɛ regular work normal, ɛyɛ $7,000, mfa wo calculate ma me, bosome. Ɛ, ɛ, bosome sɛ $7,000, Yaa Grace, calculate ma me o. Calculate ma me. Abusuafoɔ me maths no nyɛ mo nkeka kwa $7,000 times wo deɛ mfa nsɛ ɛnɛ dollar no yɛ 10 Mo a cedis. mo tie wɔ aburokyire nyinaa mo nfa nkyɛ me na yɛde sua adeɛ wɔ ha. Oh yes yɛsu yɛsua adeɛ ah ei sɛ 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 ɛyɛ 10 cedis koraa no a ɛyɛ 79,450 na kyɛ sɛ nɛ yɛ current dollar rate ɛnɛ. Na yɛ sɛ menfa no sɛ almost bɛyɛ 800 million bosome. Ah Jones wei deɛ di sɛ mo kɔ yi. Jones Jones wei deɛ wei deɛ di sɛ mo kɔ yi one month no no. Eti eti yɛnfa no sɛ wa na sɛ ɔde toto obi a watena Ghana asɛ yɛ adwuma a ɔde bɛyɛ 3 years na ɛbɛyɛ adwuma anya saa sika no o. Ah ɛne yɛ no wankɔ adwuma no ɔkɔ adwuma kɛ sika bɛgye fa. Ah ok mate aseɛ mate wase. Na Jones wei obi nso so de question bi aba sɛ memmusa o. Ɔse sesei na akɔ akɔyɛ na sɛ Ghana yɛatete yɛn nursefoɔ no yie ama ɔmo ho aba abɛyɛ akɔnɔ deɛ a adɛn nti na yɛnyɛ no formal sɛ sɛ UK foɔ mo hia yɛn nurses no bi a yɛde bɛbrɛ mo yɛabrɛ mo tɛn na ebia mobɛtua aban ka sei adɛn nti na yɛnyɛ no formal dansa sɛ yɛrefa kuntun ase adwane akɔ wɔ aberɛ a ɔman no nnya biribiara mfa mfiri so yɛsoso yɛn nursefoɔ yi aba abɛyɛ hot cake anaa yɛntumi nyɛ no saa? Me nua, yɛde krataa kɔ aban hɔ, Minister of Health, ɔno ara na kaa sɛ ɔne UK aban ɛreka. In fact, ɔte committee koraa a yɛkuo yi na yɛn mpanimfoɔ ka ho sɛ yɛnyɛ. Baabi akɔduru na yɛnnya nhu nnansa yi yɛntee saa asɛm no nka bio. Nokwasɛm ne sɛ, sɛ yɛyɛ saa adeɛ no, na yɛyɛ nhyehyɛeɛ wɔ ho, including, wonim sɛ bi nso wɔ hɔ a wɔpɛ sɛ wɔba, wɔn accumulate sika no kakra a wɔn abɛsi wɔn fie awie, wɔn ayɛ nneɛma bi. Wonim sɛ normally obi ngye ba stay kɔ hɔ a, wo ara wonim, yɛ a na wɔn mpɛ aburokyi kɛse. Yɛ a na nka wɔn na nka wɔn aba. Ba wɔn akora nso a, wɔn nso na ɛbɛfa wɔn ama wɔn abɛtumi abɛyɛ adwuma wɔ ha. Na wɔba a, ɔrekɔ no wɔsua. Sɛ sɛ ɔkɔɔ no so, nursing na na ɔkɔyɛeɛ. Ɔba a, rank bɛn na yɛde bɛma no wɔ ha a, ɛbɛtumi ama no akɔ Komfo Anokye akɔ akɔboa de ne nimdeɛ no nyinaa koraa akɔboa, work ethics ne biribi a wakɔsua biara bɛboa. Enti no deɛ, me ne nipa korɔ yɛ adwene paa. Yɛnhyehyɛ no yie na yɛmpɛ sika kakra nsa bɛwura training no mu. Ghana yɛwɔ mmabunu na yɛnhyehyɛ no yie na yɛn training mfa bi nkɔ. Wɔn a wɔmpɛ sɛ wɔba no koraa, yɛmpɛ kwan a yɛbɛfa so asan de wɔn nso so asan ayɛ dɛn? Aba Aba. system no mu. Enti ɛyɛ Okay. adwene papa na nipa korɔ aka. Ɛyɛ adeɛ a aban abɔ so da. Yo. Yɛn nso so yɛde ɛho nimdeɛ a yɛwɔ bi saa akɔ. Yo. Because yɛn association yɛyɛ international. Meka sɛ seesei yɛ ewiase nɛɛsefoɔ nyinaa ahyia wɔ Canada a yɛn mpanimfoɔ wɔ hɔ a yɛdwendwene saa nneɛma wei nyinaa ho. Nti expertise no deɛ yɛwɔ bi. Okay. A sɛ aban tie atie yɛn adwene a, yɛbɛboa no solutions ama deɛ yɛkɔ no akɔ. But ultimate ne sɛ, Ka kyerɛ nɛɛseni ne midwife sɛ, 'Wo ho hia me te sɛ deɛ wiase nyinaa hia wo no, nti meretua wo ka yie na magyegye wo so na ama woaka. Ɔmampanin Kufuor yɛɛ bi. Ɛyɛɛ yie. Ɛno nti na me da biara mede me ho yɛ example, ɛno nti na mewɔ ha. Mate Jones, mate, mate. Wo deɛ me yɛnna wo ase ne yɛnfa wo nsia na nkɔmmɔ wei yɛbɛsa aba na yɛne wo aba abɛtoa so. Yɛda ase paa wai, Nyame nhyira wo. Meda ase me nua. Yoo. Abusuafoɔ, Panin Jones Afriyie Anto, Ghana Registered Nurses and Midwives Association kuo no ne fa a ɛwɔ Ashanti Region, ɔno na ɛyɛ panin kwankyerɛfoɔ daa no. N'abusuafoɔ, wabiebie nsɛm so de akyerɛ yɛn no. Owura Allan Kwadwo Kyerɛmanten ate asim yi a ɔrebɔ ntoa wɔ Ablekuma South abatoɔ mpasua no so wɔ Nkran mantam mu. Na ɛberɛ a ntoabɔ no mu no ɔkɔpie mu wɔ Ablekuma South abatoɔ mpasua no so no, mpaninfoɔ no bi hwɛ n'anim dinn, nea ɛteteɛ no na wɔhwɛ n'anim ni saa ɔse, Bra, ɛbɛyɛ adwo ahome na woanhwɛ a yɛnto ma wo. Mm, yɛka sɛ yɛbɛto ama wo anhwɛ yɛnnya sika nnidi. Na ɔse, Ah, na deɛ ase na moka no nwantan nwansa? Na ɔse, Aane, deɛ yɛkeka akɔ no firi sɛ Hwɛ ɔmanpanin abadiakyi Doctor Mahmood Bawumia ɔba otua 300 ɔn otua 300 o na wo tua 100 no nti wo deɛ waa hwɛ sɛ Ghana baabi a ɛte sɛsi a hwan paa na ɛbɛsan 300 ho sɛ ɔkɔfa 100 ɛ ɛmmoa wo tie interview a Boamah yɛɛ sɛsi ano a na kyerɛ sɛ gap no wa Nti bɛyɛ adwo ahome nyɛ adeɛ yɛbɛtɔ ma wo na wode tɛ w'aso no tie nsɛm yi. Ɛnyɛ message ɛna ɛyɛ bɛdi hundred no obi bɛma 200 obi ma 300 400 na sɛ wo bɛma hundred deɛ ɛnkyɛ sɛ wo no wa lose ano. Sɛ message na wɔn no ɛmu ɛhwam. Ɛnyɛ message na ɛbɛdi o message deɛ obi yɛ deɛ dɛ but ahoɔden no ɛwɔ fam hɔ sɛ woantumi anyɛ biribiara deɛ ɛnkyɛ sɛ wo no wo mfe sua a wobɛwura mu no. Nti ɛno nti wati akyea no. Oh na ɛduru hɔ a ɛdeɛ ɔma madwene mu. But sɛ deɛ wayɛ confuse. Ɛɛ mankɔ but ɛduru hɔ a but wei ne deɛ ɔnkɔ mmra bio ɔnso ɔbɛsan aba bio nti ɔnkɔ mmra bio. We the police station executives at least if not at all koraa at least 200 Ghana cedis I think it will be okay. But how much is he giving you? 100 Ghana cedis that one there is down is down is down is down. But me I'm giving us 300 cedis you see and you've been here only once and we thought you are going to give us something good do you understand 100 cedis is nothing to us so okay so if you are giving me 100 cedis you are giving my in and out. So this, this is enough to change your mind? Oh really really no I'm not going to vote for Alan seriously. Yɛama no anso hɔ a, yɛbɔ wuraa mu ma yɛne Alhaji Abubakar Suleiman a wɔne a wɔtɔn Allan Kwadwo Kyerematen nsɛm no, yɛne no dii nkɔmmɔ bisaa no sɛ, Salamu Aleik, nneɛma te sɛn? Adwuma wei a yɛyɛ no, ɛyɛ tuhoate adwuma na yɛde hyɛɛ party yi ase. But fii sɛ sika asɛm ba mu a, kane no yɛyɛ adwuma wei a sika nnim. But because of ahopipɛ nti na amanfoɔ nso ba a wɔn fii sɛ yɛayɛ adwuma no agya wɔn because police station no yɛreka party no a wɔn na ɛkuta wɔn. Wate aseɛ? Wɔn na ɛkuta wɔn. Na wohwɛ yɛn a yɛ contest yi nyinaa no, vice president ɔno nso yɛ ɔyɛ vice, you are talking of vice president. Wate aseɛ? Nti sɛ obi akɔ a, obi wɔ hɔ koraa ɔkɔ a ɔmma wɔn hwee. Wɔn ɛno nso ɛ? Mate sɛ me deɛ atesɛm yi ara menim sɛ ebi kɔ koraa ne wɔn kɔ kasa wie a ɔdɔ wɔn ase. Obi nso wɔ hɔ ebia fifty fifty na ɔde ma wɔn. Wate aseɛ? Ɛna nipa no nso dɔɔso. Nti agorɔ no a yɛredi no deɛ wɔn ntumi nyɛ obiara sɛ ɔbɛba na obi ama 500. Sɛ sɛ obi kɔma 500 a times because nea yɛyɛ no sɛ vice president ma 300 a me deɛ atesɛm o sɛ na wobisa me yi menni hɔ but yɛ deɛ yɛkɔ a yɛma wɔn hundred because nipa no yɛboa wɔn ano a ɔfi fie na ɛba ebia ɔfaa car. Ebi wɔ hɔ koraa ɔma wɔn transport but ɔkɔ fie a ɔbɛtɔ tɔfe bi de akɔma nkwadaa no wɔ fie. Ɛndeɛ obiara nim sɛ politics deɛ ɛnyɛ bribe na yɛma wɔn but wo nso kakra a wode bɛma wɔn sɛ wɔn nso kɔ fie a woamma wɔn aduane, woamma wɔn nsuo nti wɔn kɔ fie a nti sɛ vice vice ama wɔn 300 a what is a vice? We are talking of a vice president we are talking of 200,000 delegates we are talking of 200,000 delegates the whole country nti nea obi a n'ahoɔden bɛtumi ɔbɛma wɔn 100 ɔma wɔn 100. Nti wo deɛ times 300 no times 200,000 delegates na hwɛ sɛ sika ketewa. Ɛnne yi a ɛte gu yɛ yi, ɔpanin baako a wɔtɔn Allan Kwadwo Kyerematen nsɛm no, ɔdi mu akotene yie paa, Alhaji Abubakar Sulemana. Abusuafo, egu so de mo gyina NPP amanyɔkuo no mu na moama no tua ahoboa yi a party no ɛyɛ de kɔ akɔto aba yi panin a obedi party no anim de wɔn akɔ 2024 elections no mu a ɛna aba abɛtɔ dwa sɛ Vetting committee no a NPP amanyɔkuo mpanimfoɔ paw wɔ no mu sɛ awuranom du no a wɔn aba abɛfa nkrataa sɛ ɛto ahene ne ɛsɛ ahenefoɔ no nhwɛ mu nyi mu baako no. Vetting committee no adosodoso awuranom nyinaa awie nnipa du na nnɛ Ɔpanin Francis Adenimu a mmerɛ bi a atwa mu na ɔyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwafie mu adehyeɛ a ɛwɔ ɛyɛ Mampong abatoɔ mpasua so wɔno na na ɛtwa toɔ a. ɛnnɛ wɔtotoo n'anoɔ busabusaa no nsɛm a wɔde wɔn adwuma no akɔ awieɛ. Na Vetting Committee no wieeɛ ara ɛna wɔfrɛɛ nsɛmtwerɛfoɔ sɛ, Mommrɛ na yɛnse biribi nkyerɛ mo adwuma a yɛayɛ no, nneɛma a yɛhuiɛ ne ɛyɛ wɔn a yɛbɛtumi agye wɔn atom ne wɔn a yɛntumi nnye wɔn ntom. Ɔpanin OB Amoah a wɔn na ɛkasa de ma Vetting Committee no de ato nsɛmtwerɛfoɔ anim sɛ nnipa du no a ɛbaeɛ no, obi biara a wɔbɛ disqualify no no, wɔn ama no Kwasi Broni ka no sɛ ɛyɛ 48 hours, na kyerɛ sɛ 2 days nanu sɛ sɛ wɔ biribi ɛka a wɔbɛka mfa nkyerɛ party na nyɛ saa deɛ a na wɔyɛ anapɛ ne baabi atena kana no atum ama party no akɔ so akɔ akɔtoɔ no mu abɔ. Ɔpɛni OB Amoah nsɛm a wɔde to yɛn mu nie. Ɛna meka kyerɛ sɛ party no ahyɛ da aka nneɛma bɛtumi ama qualify sɛ ɛyɛ constitutional matter under the 1992 constitution, sɛ yɛyɛ ayɛ constitution anaasɛ rules and regulations. Sɛ wo qualify a, bɛtwerɛ report sɛ wo qualify, na sɛ ɛyɛ wɔ sɛ yɛne wo ani ne yie a, party no ahyehyɛ sɛ wotumi kɔ appeal. Dwoada du a ama yɛ dwoada sɛ anɔpa o, awie o, before 5 o, wie yɛ report a, yɛsɛ general secretary report ni nie, eti wo nso som na kɔkɔma party na yɛntoa so. Nti wɔhwɛ report na party hwɛ report na na ɔbɛdi anaasɛ ɔbɛba sɛ ɔmo mba yɛn anim na obi ahosuo nti ɔmo ntoa so, anaasɛ baako deɛ anaa mmienu anaa mmiɛnsa yɛante ɔmo ase, ɔmo nkɔ appeal, yɛntoa so. Abusuafoɔ, nti ɔpani OB Amoah ɛna ɛyɛ kasamafoɔ ɛde ma NPP amanyɔkuo no vetting committee a wɔn tena aseɛ edosodoso awuranom a wɔn ɛpɛ president adie ɛwɔ NPP amanyɔkuo no nim no. Ɔkyerɛ sɛ obi bia a yɛbɛyi wasi nkyɛn bia no, wɔ 2 days sɛ wɔ biribi si a bɛse ɛfa kyerɛ party ne mpanimfoɔ, anyɛ saa deɛ a na waka no apaado na wapɛ baabi atena ma wɔn akɔ akɔ akɔto wɔn aba. Yɛn nuanom a wɔto nnuane pete wɔ schools ahodoɔ mu wɔ ɔman mu no, wɔn bu afu yɛ akyerɛ sɛ wɔn da mmɔnten soɔ. Ne nyinaa kyerɛ sɛ mfie 2 ne akyire na aban no de wɔn ka, wɔn mpɛ sɛ wɔn atua, na ɛha adwen, ɛha adwen papapapapapapapa. Ne saa yɛ nti, National Food Buffer Stock Company anim hɔ deɛ, wɔn agye hɔ de abɔ so, na wɔn ne nsɛntwerɛfoɔ gu so yɛ a ɛredi nkɔmmɔ. Mo a mohwɛ yɛn Facebook Live no soɔ no hunu sɛ wɔn ani abere, ebi deda fam, ebi hohoro wɔn anim, ebi nso retwitwiri wɔn se ne adeɛ a ne nyinaa no kyerɛ sɛ yɛregye yɛn sika wɔ aban no hɔ. Na ɛnɛ aka ho bi ma neɛ yɛteɛ kyerɛ sɛ ebi mu koraa apɔmuden no hinhim paa ama mpanimfoɔ no bi koraa abɔ akyire de saa nnipa no bi koraa ɛkɔ ayaresabea, firi sɛ wɔn sese wɔn nsa nka wɔn sika no a, ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔn bɛkɔ fie ahodoɔ mu. Na fie no koraa, sɛbi o, sɛbi sɛbi sɛbi, anigye ni hɔ. Wɔho wo phone wadum no, wo chip wayi ato atwene, kyɛ sɛ nsɛm bebree ɛna ɛkɔ so. Wohu sɛ obi twam wɔ mpoma akyi a, na woyɛ mu asew. Wohu sɛ obi kura ɛfrɛ wo, "Ei, Akɔsoa, na ho te sɛ mehu wo akyɛw," na woyɛ mu asew. Ne nyinaa no yɛ ka yɛ a ɛmene wɔn nti akɔyɛ nsɛm bebree. Na ɛka ho bi ma yɛne Owura Patrick Efa, wɔno nso ka wɔne a wɔto nnuane pete schools ahodoɔ no mu, adi nkɔmmɔ na ebusa ne sɛ, "Papa, sɛ ne nafua mmiɛnsa ɛnan sɛ mo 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 kɔ no sɛn ankasa?" Dabi, yɛkɔdware aba. Yɛkɔdware wɔ yɛnyɛ baabi wɔ hɔ, yɛkɔdware wɔ around. Ɔbea nka asɛm biara nkyerɛ yɛn. Anɔpa yi ara na yɛahu sɛ CEO no abɛsen akɔhyɛ office anɔpa yi ahomakye yi ara. Dabi, dabi, obiara mfrɛ yɛn, obiara nka hwee nkyerɛ yɛn da. Ɔtwɛn a, yes, ɔde mmirika abɛsen akɔhyɛ office. Mfeɛ 2 ni, close to 2 years. Me individual ka no, yɛntumi mbobɔ so nkyerɛ mo. Na mmom no, yɛ group no nyinaa no, according to CEO no ankasa no, ɛne yɛn nso yɛkeka yɛn deɛ bom no, ɛka aban no deɛ no 270 million. Ɛyɛ Abusua, nsɛm no emu ɔya. Ma yɛnni nkɔmmɔ bi wɔ saa nsɛnsɛm yi ho. Yɛne Kwaku Amaduma ɛna ɛdi nkɔmmɔ. Ɔpani maadwoɛ. Yɛgye so. Wura, na apɔm te sɛn? Okay. Pacho, yɛn ho yɛ. Yɛda Nyame ase papapa. Na yɛn nuanom a wɔto nnuane pete schools ahodoɔ no mu a wɔgye wɔn sika wɔ aban no hɔ no na ɛkasa de ma wɔn. Sɛsɛi no, moaduru hene, moate biribi, moahunu biribi, ɛdeɛ na wobɛtumi ama me ne matiefoɔ nso nsa aka bie? Yo, meda ase. Meda otiefoɔ so ase anwummerɛ yi sɛ wɔnya asompa a wɔtie. Mema obiara good evening. Mepakyɛw, anwummerɛ yi a na buffer stockfoɔ but before mɛka statement no ho asɛm no, chief deputy CEO ɛbɛsra yɛ kakra ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔma ama yɛ 15 rooms bi sɛ yɛnkɔda hɔ two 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 two, na Monday CEO sɛ ɔno yɛ bɛyɛ meeting na wakyerɛ yɛ da a ɔbɛtua yɛ sika ma yɛn. Na Yɛmaa no tee aseɛ sɛ ɛnyɛ baabi a yɛbɛda na ɛhia yɛn nti na yɛbaa Buffer Stock Prep. Sika na yɛhwehwɛ. Nka baabi a yɛbɛda deɛ nka yɛwɔ bi pa ara. Nti ɛnyɛ yɛn sika da deɛ a, ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛtu yɛn nan. Ɛno kɔ na nkyɛn. Wɔn issue statement sɛ wɔn ba abɛyɛ emergency meeting na wɔn ne Minister of Education ɛne Minister of Finance wɔn adraw road map, let me use their word, as to how the money is going to be paid. Me deɛ, saa statement deɛ, mɛhu sɛ ɛyɛ nnaadaa because yɛkyɛ sɛ sika yi afe 2 nie, nti sɛ wokan statement yi na afei na ɔmo kɔ akɔtena ho adwene ho aplan ɛkwan a ɔmo se atua yɛ na yɛ sɛ yɛn mpanyinfoɔ ɔmo nka nokorɛ ma yɛn. Nti na yɛ sɛ ɛbɔ hyɛ na ɔmo hyɛ yɛ so yɛ yɛ prepare sika na ɛbɛyɛ ready, mo nkɔ mmra. Yɛkɔ a, mo nkɔ mmra. Yɛfa ha, yɛsi yɛ document, mo ntwerɛ letter mmra. Yɛkɔ Minister of Education hɔ, si yɛn ntwerɛ nansi yɛn a yɛyɛ kaa sɛ yɛ picketing okay. Ɔmo ka kyerɛ so yɛntwe nsan na sika no ɛyɛ ayɛ ready na no nti controller yɛ instruct no so ntwe ɔntua yɛ. Na ɛnɛ yɛabɛ picket 4 days, 3 days ni a yɛ picket 3 days ni nyinaa, Monday, Tuesday, obiara nsi yɛn nkyɛn. Tuesday ɛkɔpem ɛnɛ, obiara nsi yɛn nkyɛn. Ɛnɛ ɛna ɔmo ba abɛka kyerɛ sɛ ɔmo ma yɛ dan. Woka ɛno akyi, wakɔ issue statement sɛ mo prepare ayɛ board executive emergency meeting, na dan a wɔyɛ meeting, wɔn bɛyɛ meeting koraa, wɔn anka nkyerɛ yɛ. Me nua, ɔmo a wɔyɛ supply adwuma wei, ɔmo yɛ mpanyinfoɔ paa, ɔmo nim de na ɔbaa besia a ɔwɔ ɔno nko ara ne sika a ɛwɔ aban hɔ yɛ bɛyɛ sɛ 10.3 million, na wode nnaadaa wei ɛne ne yɛ adwuma a ɔde akoma pa ɛbɛtie o. Wohu no sɛ deɛ mpanimfoɔ koraa ayɛ akyerɛ mo koraa no, ɔmo abu mo animtia ɔho. Ɔmo abu yɛn animtia paa, mpanyinfoɔ wɔ kurom ha. Sɛ mommɛgye ɛdan 15 rooms na mompɛ no two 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 na sɛ ɛyɛ atɛnie koraa de ma mo nyɛ saa. Ɛyɛ atɛm didie pa na ɔmo sɛ aduane koraa deɛ, ɔmo nya bi ma yɛ yɛn yɛn di yɛn ho aduane. Meanwhile, beebi a yɛka yɛba yɛaba tena ha yi, yɛn kaa sɛ aban ma yɛ aduane, yɛn kaa sɛ yɛpɛ dan. Asɛm a yɛka kyerɛ aban sɛ yɛpɛ yɛ sika na agyeɛ. Aban aka kyerɛ sɛ de biara de biara aban so yɛayɛ yɛ aka kakra, sika no bɛyɛ ready ma mo nyɛ dede. Mo ntwe nsan, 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 mo ntwe nsan. Nti wokan letter na biribiara kyerɛ wo sɛ deɛ na ɔmo ka kyerɛ nyinaa na ɔmo daadaa yɛ te sɛ sɛ deɛ de biara yɛfrɛ yɛ grant interview ka sɛ yɛhu sɛ aban daadaa yɛ. Letter wei kyerɛ pefee sɛ aban anaa Buffer Stock, ɔmo nka nokorɛ. Nti wowura Kwaku, sɛ sɛ no anɔpa no deɛ na yɛteɛ kyerɛ sɛ mo nipa no bi kora yare ma mo dom akɔ hospital ntontom awe ɔmo. Mepa kyɛw, saa na ɛteɛ, but yɛ discharge ɔmo. Na ɔmo yɛ bɛyɛ sɛn? Wɔsɛn? Na ɔmo yɛ bɛyɛ sɛn? Ɔmo dodoɔ bɛyɛ sɛn? Ɔmo yɛ mmiɛnsa, but na yɛ discharge mo anapa yi, anwummere yi ana last one no ɛba ɛba ɛbɛka yɛn. Nti wasan aba mo hɔ ɛwɔ petee mu hɔnom? Na ɔkɔ hin sɛ ne fie ano no. Nti yɛnhwɛ anim sɛ Nyame yɛ adom, ɛkyena ɛyɛ Fiada na yɛkɔ Memenda ne Kwasiada ne Dwoada, moda so wɔ hɔ a moto nkra sɛ yɛnsa mfa mo nneɛma mmerɛ mo? Ɛhɔ a ɛhɔ a anwummere kora ɛbɛyɛ sɛ 4 o'clock kora yɛwɔ bayerɛ fufuo na si deputy CEO wɔ yɛn nkyɛn na ɛwɔ fufuo. Na anɔpa no Buffer Stock CEO no baeɛ no, wanka hwee ankyerɛ mo? Dabi, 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 dabi. Na ɛyi ɛyi ɔmo operation manager kora ɔbɛtwa good morning kora, wanka nkyerɛ yɛn si papa yi onim yɛ yɛ ɔmo wɔ hɔ nyinaa, onim yɛ numbers. Good morning kora no sɛ yɛn ho ayɛ hi. Sɛsɛi aka meet bɛyɛ sɛ 6 na 7 abɔ. Woto w'ani hwɛ baabiaa sisi a wogyina yɛ a wo ne me kasa yi a, mo a mowɔ sisi a moyɛ bɛyɛ sɛn? Oh, sɛsi a yɛ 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 ka yɛ keka yɛ keka kɔ bɛyɛ sɛ 28, but ebi kɔtɔ ɛyɛ aduane ɛwɔ, ɔmo kɔtɔ nduro, ebi kɔtɔ like mosquito coil. Na Kwaku, mokɔ no, moboa mo ho sɛ mokɔtena hɔ ankasa wɔ, nti moaboa mo ho nyɛ saa? Ayi ayi ayi, aboa yɛn ho na obi a yɛde yɛ kɛtɛ ne yɛ gas ne cylinder ne biribi anam deɛ, yɛn mo ayɛ ho sɛ mmɛmi biribi wɔ ha. Me biribiara wɔ ha. Na na monya monya baabi dware deɛ, mmaa wɔ mu o. Oh, me se yɛn nɛ ɛnyɛ no na ɛyɛ problem. Yɛ problem yɛ sika o. Ɛɛ sɛ sɛ wo ansa wote hɔ na wotwɛn sɛ wobɛnya sika no, Na sɛ me se bio me mmaa wɔ mu nti, ebi agya. Mommoa yɛn nka sika no asɛm. Mmaa no baabi a wɔbɛda yɛ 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 we are taking care of ourselves. Ah, Baabi okay. a yɛda no ɛyɛ ma yɛn. Deɛ ɛnyɛ ma yɛn na yɛpɛ sɛ moka ho asɛm. Deɛ Yɛate. ɛnyɛ ma yɛn yɛ sika no alɔke na ɛmma no. Momfrɛ aban, momma wɔn pressure, momma yɛnka ɛno ho asɛm. Yɛyɛ deɛ yɛyɛ okay. Yɛyɛ mpanyinfoɔ, yɛnyɛ nkwadaa. Nti afe koraa mobɛtumi atena hɔ no problem, nyɛ saa? Oh, na ɔyɛ na sɛ ntontom deɛ yɛne ntontom ara na ɛwɔ Ghana. Ɛyɛ asɛm o. Kwaku anwummere ma yɛnna wo ase, yɛbɛsan di nkɔmmɔ biom, why? Yɛda ase, yɛda ase. Kwaku Amaduma na yɛkasaeɛ yi, na wɔno na wɔne a wɔto nnuane kɔ schools ahodoɔ mu a wɔgye wɔn sika wɔ aban hɔ no, ɔno ne Akyeamehene de ma wɔn no, asɛm no, ɛmu ɔhye o. Abusuafoɔ, Energy Commission mpanimfoɔ akɔ akɔyɛ ɛyɛ kyɛsɛ Energy Challenge bi wɔ Bono mantam no mu, na kyɛsɛ secondary schools ahodoɔ no a ɛwɔ Bono mantam no wɔkeka wɔn nyinaa bɔɔ mu a wei no akɔyɛ te sɛ quiz bi saa no, ahaa, ɛna wɔn ɛkɔkɔ yɛeɛ de maa ɛyɛ schools no. Ntetee a bɛtɔ so mpɛn fam nsɛmtwerɛfoɔ apono so ɛkyerɛ sɛ schools ɛkɔeɛ no ebi ne Notre Dame Girls Senior High School, Saint James Senior High School, Sunyani Senior High School a yɛtwa ne tia ɛfrɛ no sɛ SUSEC ɛna ɛyɛ ɛyɛ Dɔma Senior High School a dodoɔ no ɛtwa ne tia frɛ no sɛ Dɔma Ase. Na ntetee ɛkyerɛ sɛ Dɔma Asefoɔ no ɛna wɔn wiee ne nyinaa no wɔn dii ho nkunim. Na ɔpanin Julius yɛ Nkansa Nyarko a ɔyɛ Senior Manager a wɔn na ɛhwɛ Renewable Energy so wɔ Energy Commission ɛne yɛn nuanom Sompa 98.9 di nkɔmmɔ kyeakyea mu dwumadie no botaeɛ ne ɛsi wɔn ani so nti wɔn de dii saa dwuma no. Energy Commission Senior High School Renewable Energy Challenge yi yɛ dwumadie bi a yɛde reboa students a ɛwɔ yɛ school mu sɛ wɔn bɛ coming up with innovative project a ɛbɛ solve some of yɛ challenges a ɛwɔ yɛ man mu anaasɛ ɛwɔ yɛ efiefie anaasɛ yɛ communities mu. Nti ɛnɛ meba ha no na me expect sɛ yɛ student no wɔn bɛyɛ project anaa wɔn de ideas a ɛbɛboa sɛnea yɛ farmers yɛ ekua wɔ ɔman no mu. Abusuafoɔ nti wei yɛ Ɔpanin Julius Nkansah Nyarko a ɔyɛ Senior Manager a wɔn na ɛhwɛ Renewable Energy so de ma Energy Commission na yɛtee ne nka no. Na ɛno akyiri nkwadaa no a wɔn wɔ Dormaa Senior High School, Dormaa ase a Wɔadi nkonim no, wɔde nsɛm sei too yɛn anim. So far neɛ yɛhia ara ne mmoa because wei yɛyɛ no ketewa, sɛ yɛpɛ no kɛseɛ deɛ a yɛbɛhia mmoa ne nimdeɛ kakra a ɛbɛboa yɛn ama yɛayɛ no ama no atumi ayɛ more than neɛ yɛayɛ no ha yi. Mmoa a yɛbɛhia ne sɛ, yɛnim sɛ biribiara yɛ sikasɛm ɛna mesan ka no nimdeɛ nso ka ho ɛne yɛbɛhia nnoɔma bi a Ka yɛwɔ yɛn sukuu mu hɔ a, at least ka ɛbɛboa ma yɛayɛ no fɛ sene sei. Na mmom ɛnam sɛ yɛnni saa nnoɔma nnoɔma ne akadeɛ wɔ yɛn sukuu mu hɔ no, yɛbrɛe. Nnoɔma bi wɔ hɔ a ka ɛwɔ sɛ yɛde ba mu a, yɛnni akadeɛ no a yɛde bɛma no aba mu wɔ yɛn sukuu mu hɔ nti, yɛantumi amfa ammu amma. Nka yɛnya saa nkaneɛ no bebree a, nka yɛbɛtumi ayɛ ama no ayɛ fɛ mpo asene sei. Mfasode mfasodeɛ bebree wɔ mu because me mebaa ha no, apart from me deɛ yɛde firi yɛn sukuu mu baeɛ no, mabɛsua nnoɔma bebree wɔ ha a na Ahyɛaseɛ no, na menni saa nimdeɛ no anaa mennim sɛ yɛbɛtumi, nnoɔma bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi ayɛ no sei ama no abɛba mfasoɔ ama yɛn. But ɛbɛduru ha na mehuu saa nnoɔma no nyinaa, mabɛhu sɛ, yeah, me nso mekɔ fie a, me papa yɛ kuani deɛ, mabɛnya nimdeɛ bi wɔ ha a mɛtumi de akɔboa me papa. Saa nso na menim sɛ obi nso abɛnya nimdeɛ wɔ ha a ɔde bɛkɔ akɔboa n'awofoɔ. Abusuafoɔ nti nkwadaa no a ɛwɔ Dormaa Senior High School, Dormaa ase a ɛwɔ Bono mantam no mu no yɛtee wɔn nka no. Afiri Sipa kurom yɛ kuro bi a ɛwɔ Tano North Na ne nyinaa no ɛne sɛ ɛnɛ wɔn wɔ hɔ ara na wɔn hu sɛ Dɔkta Frida Prempeh mmarahyɛbadwani de ma adehyeɛ yɛ a ɛwɔ Tano North abatoɔ mpasua no so apiem wɔ hɔ yɛ a kyerɛ sɛ wɔne mpaninfoɔ bi bɛdii nkɔmmɔ kakra. Na ne nyinaa no yɛ sɛ Newmont Ahafo project bi a ɛrekɔ so wɔ hɔ ne adeɛ no ɛno na wɔde ato Newmont adwumakuo no anim sɛ wɔsrɛ wɔn ada sɛ adwuma no a wɔreyɛ no wɔn nhwɛ adehyeɛ no a ɛwɔ hɔ no nyinaa wɔn mfa wɔn adwuma adeɛ bi a wɔbɛtumi ayɛ aboa mmaa ne adeɛ no wɔn nhwɛ na wɔn nyɛ no saa. Community biara a mining wɔ mu no, ɛsɛ sɛ community nso nya mining company no so mfasoɔ. Newmont baa Ahafo mantam ha no, megye di sɛ Tano North mansini mu ha no wɔayɛ adwuma kakra aboa yɛn. Ɛfa Yamfo College of Health, me ara na me initiatee project no a nananom kaa sɛ yɛmfa nkɔdan Newmont foɔ, wɔn ba bɛboaa yɛn. Wɔayɛ hostel facility wɔ hɔ de ama yɛn. Apart from that no, wɔayɛ clinic wɔ Tertiary de ama yɛn. Wɔayɛ um, another facility wɔ St. John of God Hospital. Wei nyinaa yɛ berɛ a na Newmont wɔ Kenya ase, Ahafo mantam. Ɛnnɛ Newmont abɛn yɛn wɔ Tano North. Ɛfiri Afiri-Sipa, Tertiary, Badua, Nkwanta, Koforidua nyinaa no, wɔgu so a wɔyɛ adwuma. Ɛɛm, ɛnnɛ metu apɔw kɔhwɛɛ adwuma no baabi a akɔduru. Mpanimfoɔ maa mete aseɛ sɛ they are just about 10% complete, na kyerɛ sɛ wɔwɔ kwan da wɔn anim bebree. Kɔsi. Dɔkta Frida Prempeh mmarahyɛbadwani de ma adesua yi a wɔ Tano North abatoɔ mpasua no so na yɛte ne nka yi. Yɛde aseda ma Universal Natural Clinic, yɛse ntini ne dompe dompe no deɛ nkɔ baabiara mmea nwu sika nni, ɛna yafun yadeɛ, yafun yadeɛ, stomach ulcer no mu nyinaa fa bɛdan yɛn na yɛnyɛ ho adwuma mfa ma wo. Yɛwɔ Atonsu Esly ɛne yɛn ni nkɔmmɔ 02001 58272, 02001 58272, ɛna 3A Herbal Centre yɛde 3A Cool Capsules abɛdwa so, kooko ama sisi yadeɛ aba abɛtena wo so, kooko ama wo yam atim, kooko ama w'ani so taa yɛ wo tumm, kooko ma da biara sɛ ɔde pɛn redokyiri w'aso mu ani, kooko nti da biara wo menim, mesrɛ wo a kɔpɛ 3A Cool Capsules na bobɔ ɛno ara no no, yɛsusu yɛ kooko aduro wei ɛyɛ gentry ɛwɔ wo yam a ɛnyɛ yanomfoɔ deɛ na wonom yɛ a na wo yam retuo no, wobɛtumi anom na ade akɔ adwuma, wode akɔ baabi akɔ party koraa anwummere na kyerɛ sɛ woaba abɛyi nneɛma no de akɔ akɔgu adeɛ mu na kyerɛ sɛ wosen. Food and Drugs Authority mpanimfoɔ agye atom ɛnyɛ na ɛwɔ dwa so. Colinak, Dani Herbal, Misty Herbal ne Apedank nyinaa wokɔ a wobɛnya bi atɔ. Frɛ 0546 107107, 0546 107107 na Coco Master 3A Cool Capsules kɔpɛ bi no nom. Abusuafoɔ, yɛgyina wei so na anwummerɛ yi nsɛm a yɛboaboa ano de bɛsom mo no, yɛde mo asi ne asɔre ama Kofori ne n'apamfo asom atoa so. Me din de Nana Yaw Boamah Libya Bɔga anwummerɛ yi me ne. Nana Kwabena Kɛse. Aseda Nkomah Production Team ɛbɔ yɛn akyi dɔm anwummerɛ yi, Asante Yeboah Benedict ne yɛn samufoɔ panin, Yaa Grace ne Kuku Agyandɔ ne Akosua Somuah nom na ɛtaa yɛn akyi ma baabi a wowɔ biara no yɛtumi baeɛ aba bɛsom mo. Kofori ne n'apamfo yi som na wɔatoa so.